sibe sena de bia me ba mo nchen na me ne mu bedi nkuta ho na ehia hu kran ye twa hufo ye pa de sua da ene so ya sa trans bio edi enkomo ye hia hu kran ye kan ho hye asa ne utie boa ho no sada wo susu tie de boa ya no subscribe na afi wa send e dia bo bi wa share na afi wa like susu ele pa bebre susu aki no mo ale asema meka ho asem no eye ye matudin ese wodi swadi hunu ede sen ana se wodakye ede sen ede ene siwa no se daakye obeye enkola bia na wo ko school na wo teacher egusa wo se wo se uye school eduma ba na kwakoye wo si mayor doctor wo si mayor lawyer wo si meko abrochire wo si meko police ana ba ko e kan se me ya meko akọhwe ase me nya so yam kwa dia ene maba bepe teacher bi edisa asem na ha teacher ni no na so o fa ne se eyenkwala asem ampa awso obi etim nya botaye esi nani so efi onkola bem na o yesa botaye no adwuma ade ba kwa ene ha adwene se wo hwe onkola ko school du ba bi won ma ade a opepa no eni patimi sisa no eni ti se obi pese sano ma no Oma entimi nwie pe awo na pani die ya ni Yesu se eyuma kesi bi ono oba no we doctor ena ya kesi nemo ono oba no o ye medicine die enye papa na so sai akora no na dwini nyina si se obeye medicine marpai na onye no ene boboa no the Dutch Abranche bia na ochi abrochi emanmu cry friends Austria emu ya usha ebrebi anana ohwe television na omuyi documentary bi a chire ememba otimi efa kwan bi so ama won bati eya akese na ma wo hwere video na wo say video de efe Abranche ye na bi de se adwo wo de minya kamaye wo na wo fo na ti wo ana o ka sasem meka se na che se anichigo de ni ma me eburu be seju ejen gwen wo ye lu ko sku ama ko sua de pa wo ko ye mema wo beti kutukutu no wo de ye de Abranche si eno ena minya baye afi osaka chire de ma se ahaya ye tie de ese kuraso di meko kurukasiem eho ana ade si mani semaye no e papoye ofi Austria ebra no onye mfie be se du miensa ena kwa America man okwa ene se adwuma ena okokọ yeye ema okokukuru na de sa bre no mu okukuru yi odi be se mfie aduonu no na beti no aya kese pa e ba se ye penkrofo a o mo beti susu bi na o ma ye competition Abranche ko ka ho na ebe o wiye no
ono ana na edi nkunim abrante edi nkunim no afei enipa hyase ehunu no se we na beti so pa eti awose epe bibi na yede no eyo abrante a mekara semi ene onya abrante bi wanyini odaso tiase ye friend Arnold Schwarzenegger osebra ni epe ebie na beti so na yede ko twese no odo ene befa no na okotwa sini edi kan a friend say Conan Barbarian na sene osi ya ade no na beti kuntan na sene osi twafo ni ne fire no eno ne kukuru no ede no baso epeja ma emersika ade ade ma mi gu no ho ni kie no epeja no ekosra na ontiase kra ebe a osha se opeja nade no enkrofo bi eka je se wo ye ya wo be den eti pe bibi e frase plan B na se we failure wafa eno so eso eho ana o ma spell plan no edi kire no se o failure edi fail no let us say FAIL then no need edi niam bi sha no se F be first anybody attempt anybody end anybody learning first attempt in learning it is a fail grada mesa yibiu that's say we see na binipi say ne botaye na vision no on san de biarada eni be some visions ade a opeso ye no entakura engineer or carpenter a chawe mason ade chawe driver ade chawe ho ahoni da bia o ya fo itina brabo nyina yi to bi dia brabo otimi nyina sa ade we na meye dabi abrante eye Arnold Schwarzenegger edi si na ni si obaye no ade ba ko ne harpa kasa if say na no brofo no emwa no eti obomodra ekusua brofo kasa ni ye edu be no ay popular pa ana amanyosem ebem o se amanyosem meye bi fisam ye popular obese wo no hwan utwasi ni kukuru na de na no betima ye den o se me di si mani su se my governor of California ore ko bo so no busu mi pepe ye twaba ede ma division ade bi esi wani su bia se wo ye wadwe so be ya epejaw ekoso kakra bohuna na wo echi emo obi enkum woni suade hu mintimi nya abi ni suade hu no emo obi emfa enhaw ye wadwe se ubetumi mechimi aye ehohom eno ena mane nkyerɛ wo na se obi ka se anya ye wa hwe akosi na si ye na wo gya to we na sensesi a unkoso ye ewo papa fesi wani so ne ye no ko a ni pa hunu se wo ena ye saade eduru bi a abrocham timi hwe na store so ha na ko hunu store bi na efri ti wo mo na nanom peso adwuma no ya ese omi kiriye na baka se kiriye de edi sika na riba na so ma ye bese mfie wo ha na ekire enwa na wo da so ye oboku ba bi no mo na nanom ede eye nkonwa titi nkonwa bi abepem ne enwa na wo da so ye o mo sisa na so ene mafo aba
ɔkɔfa adwuma wɔ nɛ ɛkyina na ɔkɔfa adwuma wɔ yi ɛnɛ wɔkɔ kwa so ɛkyina wɔ bi store adekyina ɔkɔtɔ car adekyina ɔkɔ esi na ne nyinaa ɛkɔ ɛba no ɛsan sɛ onimu suahunu na wɔkɔ sɛ onni experience ne nti ɔde kɔ bɔ so a na ati fa bibi so ani so ɛnɛ yi deɛ ɛɛdene ɛnɛ deɛ ɛsɛ ho ni mfasoɔ ɛnɛ deɛ ɛsɛ ho succeed ne mu so toa so na yɛ kwa be nkundie deɛ no ade esi wɔ ne so bi atoa so na yɛ sɛ nkuntom ne kwa na atɔn ne da akɔso atɔn ne bɛbɔ adakye ɛdane dana ɔfutu apɛsɛm de ma ɔne fa ne yɛ ho adwuma ne kura deɛ ɔkɔ so de kura wɔ mu ɛhwɛ sɛ wɔyɛ wei ɛhwɛ sɛ wɔyɛ wei Bible say wɔni hwɛ no kyɛn wɔni hwɛ tetɛ so ɛntene hwɛ no tata de wadam pɛpɛɛpɛ ne no ɛde bisi wie ɛda wase